from the top floor of 21st Clinics building at Ahia. We warmly welcome you to the best breakfast in town. My name is Omanhene Yaw Boakye, and I've always been your man in the morning. I'm here with Yaw Boga and the controversial Ade Akye Abia. Good morning, gentlemen. Morning. Radio Dumo. And I say, so you had a controversial we send you. Say where ya, mammy, I'm crying for Miss Mintisa. Me very understand. Before the same first head in my way. Very understandable, but we know you have to the moon, because we know Nakataba was a Grofono Muka no more than Eka. Sanemu who said, Pacho free a channel will be a ancient. Oh, yeah. And Mupancha, Asantamaya to Abisino. Oba hima kwa asante hima kwa kura enra na santema rat edwem na eye nibresem enra wo se wo sie no kura pomponsuo mu nkura ne kwa na yebedi nkomo abusa historians they mo hwe ne TV so yi how significant and what does this stand for empempe be hu se pomponsuo kuta pomponsuo odidi nanim osa kura mu but me who so crem into cremu as chere ne say asante ma sante nana kunadu yadom otoso miensa woko nanso amamre ne amane ye besua de we ye mra na wo mo asante ma wura ekofie ho na wo mo de ayiyo ne esun ehia no yentie kakra. Okay, enti na chese asantuma ye ma ye nyina ho yakọ na asante ma fie na ye twadwe zanse ohima ekwakura na enya asem keto akura asantuma wura tra adwamu no de odi tudwa enie kokofu ne kanya asede be ma Nijasi nkotim sene nkonson kokofu ne kanya asede betu manim mba ye ne de tu manim se mabrewa da no ya wada anopa wo to na wa sorry yes e kram se me ko na me wa hantimi yes mo fram na me fanto se me hwe na shishe bia ya manana mati my brain say ya wada be na otwe ya wada be na otwe na mni asanka na betan se edi na otwe da na ntutu bia wo hwa ya ye Nijasi
Aye. Echina. Echi na watchie. Asantema be ye na watchie da. Enyasem ketwa. Nyasem ketwa. Mbe beja na nim say free sam ko ya no. Ehye bi be ba. Ye betie free menhia said ye be see aye the observation of the 1 week celebration of nana konedu ya domotoso yes ade atoye ni pa nyasam ketwa ya no na o menhia little observation na me nkwa asonto ye bo ho na afei ana ma me bo enema no so okay ye helicopter no atete ahwe no helicopter mienu na ye emergency landing so can't they ground them for now or should be grounded can't government declare say the airspace is not conducive so henceforth all helicopters are grounded. It's young China way so cottage way so cottage into 3 and a professor in the way as money be for one. The helicopters are not conducive to fly. Yet you are allowing them to fly. Ade Asem Krani. Speaker of Parliament say, hey, if you know we are parliamentarian, don't ignore prophecy. While we ignore prophecy, you do so at your own peril. One day waka. Put to pan or them. I want no forecast on 2 ni one more. What 2 nana more? What 2 nana more pa? Let's put our differences aside and mourn those who lost their lives. Speaker of Parliament and some of the 2 general. And a Volta River aviation helicopter 9GAFW. And a every Campbell Kumasi and a motion TV. So Yamin Kwa Kwanusu di Numu. MPP for say, and yadia Tamale Pa Central Parliamentary by elections on Beko. If you should say, now all die be die. I didn't know Quatiade NDC for Jiramu Dindin this on Beko. It is a beer when you see him qua. I don't NDC for so Enyama MPP. What is good for goose? It's good for also good for the Ganda. So why every die all die be die? And it will be a each will be. Okay. Mamene na se bonsu Safokan tanker and Chochin Komo. Na se bonsu anope wona marching o. Major so bro. Now pom to say Yeah. E do ba dia se. Enra dia santama ya ntia asem de o. Na pray. Wadama e ba se ya amamre ne amane mu. Why na kobo Asantema ura mane ansa na asantema ura so etimi de ato asantema anim wadama Yo ndi dika no wa sante hene ena sante hema so ho nti se sante hema ho aka ebefiri sante hema hemfie ene na busua no mde baba batuna nim kane na no de onye no santemanim ana onye no bedwom sa oje no be woni abusuafo ne ayi santehema nkrofo ne wo mosom ommebo na amane no ofi ho amfa ba bia ena ode obeshi asanteman yenka hu se obe o kras otukwan nso a mpempi ya no de na chija Mambohene na we de otukwan no na Mambohene sidi nyina yinim no no okone nsama nchire enti odi na chija adanse ene ofenso yesanteman enna kumaseman so odi na chija abantima ene asafo enti obeduru ya obetena ase no mse okono okrash o kwaba eni gina ena o ma na krachefo ka kire santeman se nhyiamu wo ho nti se wakwaba o se no nyanko maayo isi ebe oba ansane obona ma na ansane ehunu
ni siye ti obaye no nso no omo a ode na chija omo no eba adwom nam Osanhene Chiame kantankrenji so frɛ omo mbe gina ho bo omo ama na yese mekro mede machija mo de na asie na omo no ka kire ne sɛ oni ho no to yurenche ma to Ghana na oma Ghana ma yakɔ no mampani yakɔ na ono nso na sese ono nso bɔ na mane ti na mane bonmu na o ka kire santeman sɛ onam na Chiame so ka kire santeman sɛ ono nso amane a ye de abɔ no ni ye na brewa ye santeman nyina brewa aka nkyina gu enti eba saa no na sese mamre ne amane akɔ aso no ye sikwene so enti yebo atumpan na men nso etwaguo na enyimfo na atwa hia hɔ santeman ne kumaseman sɛ ne omo kɔ na omo akɔma ohema ahimfie omo ɛwɔ hɔ yakɔ enti omo kɔe ne bɛyɛ kwansi na ɔhene nso so ne dɔm etutena ya omo nso kɔ hɔ ekɔtena se hɔ na mpempi no Osanhene eni hɔ a ɔde na chija mampɔnyene no ya na nkrɔfo adwen yɛ ɔmo sɛ ɛne na saa de a ɔhema nso ni hɔ a mampɔnyema yo ɛno de mu akyɛmienu ɔhema ni hɔ no mo a na sɛ bia amanyɔsɛm ana sɛ ye bibi wɔ santeman mu a mampɔnyema yenye no mu na mmom sɛ owuo ba de a ɛne sɛ de owuo ba mampɔnyene ɛne sɛbe asumnya na ya na hyɛ wɔn nsa no ɔhema de ntesa ɔhema de kokofo hema ɛne kanyase kwabre kanyase okay ɛna wɔn nuanom ka wɔn ho ɛya akokofɛ ɛne mampɔnten nso wɔ hɔ a wɔn nso so taa wɔn akyi sɛnti ne sɛ wɔn no deɛ no ɛyɛ abusua sɛ mogya asɛm na yɛka nti abusua asɛm nso deɛ ɛnyɛ wɔn yɛ ayokofoɔ nti ayokofoɔ no a wɔn mu bɛn wɔn no ɛna sɛbe bibi sɛ esi a wɔn na wɔn hwɛ wadama enra ehu sɛ asanteman wura wasɔ pomponsuom asekyerɛ ne sɛ ɛno deɛ mpomponsuo ɛyɛ nafra pani ɛna afra pani ɛne ɛtɔra bi oso kyiniyem yɛ nyinaa yɛhunu sɛ abufuo ba kyiniyem mu no ɔsɔ na ɔkɔ n'anim na ɔba n'anim ɔba n'akyi na deɛ ɔka biara no wotum sɛ ɛne adin so asɛm awerɛhosɛm nso ba a ɛyɛ mpaebɔ mpomponsuo so yɛ egyina hɔ ma saa nneɛma nti wohu sɛ na kwadwomfoɔ ne apayɛfoɔ na kɔ so paa kyɛn sɛdeɛ da bia ɛsiteɛ no ɛde dwodwo no bo nti mpomponsuo nso dwodwo no bo okay wadama o na wɔtwe da yɛ de ahyɛ 21st na afie kobi ɛkɔ ne krachi ne na wɔtwe da na mabunu bebree wɔn nhunu asante na wɔtwe da yɛdi ne wɔ ha na yɛkɔbobɔ enwom ne adeɛ na amanfo abɛkyeakyea asante sɛ na wɔtwe da ba na yɛ asante hema yi a deɛ na yɛnhwɛ animu amammerɛ ne amane fam na nanom atrankonya nso ɔmafa deɛ nom ne sɛ na ɛwɔ sɛ santeman koraa no wo ba dwumadie no ase a wafa deɛ wɔ sɛ yɛsɛe yo yɛ nyinaa yɛnim sɛ ewuo ba a ɛnyɛ ahotɛ ewuo ba a ɛyɛ awerɛhoɔ nti adeɛ a yɛde ɛkɔ ayi ase biara yɛ ntoma tuntum na mmaa nso ɛbɛbɔ duku wɔn tuntum saa na wɔn nso abɔ duku ɛnyɛ sɛ yɛba bɛ di asa anaasɛ yɛba bɛ yɛ nti na yɛba yɛ ɛyɛ awerɛhosɛm
enti eyie enya hote nti obi a obabia sabe kane no kra nka yi ase yensere enne na bibia ye bibia ma bibia ye bibia nti no ohu ne binum ani age omonkata omani geso nti eyie de obi a ese ewo wonim se wo wera ho ena yi wonyini odi mfie edi okono nwotwe na mafo abayi omoya amso obi anyini nti ne ya shefufuo o shefufuo se ye shefufuo a na kire se ye ni age ana yefra fufuo a na ye ni age ana se kwasore ana se ye amane bi a ye honhom asem we ntisa oye odi ne maame edi mfie wo ha ene du baako enso yituma no a na ye de bibia anti we de mesre se me ko ba bia no me na sikwa so ntinga ekire ne ya to aso meba na ya to aso actually I mean him say obey very instrumental with us. Yaw, your little observation ukopi ho. Oh, akonta enra de unse before say enra santeman be sia no ma menka ne sa na akoye yesi atesem bibia sia na manfo busade asem na esi de na ekoso na fi yenuanom a wo mo ewo nkran nom ne ade nyina na ebisoso no amanfo peso mu hu de ebia yatete nti a sa emergency meeting na eba so na akontamra ne yewo ahemfie aenra yewura efiti se oba no clearly video no ewo your friends kuku anom honom ma indicate kra wo so no impomponsu you can use this for impomponsu maybe ya grace the other one no ewo platform no so oba na no normally senka santeman etena sesa na yewura ba ofiti ye na police form peninfo soldier form peninfo a ya na omo ehwe bambo ne ade no yes otia omo kra wevi bia oba na bia de onino no okai nanim no obusa na etesei na bia nkomo akoso but then rade what na different kra wanhwe obi anim wa wevi wa men can say the usual ebia gestures obeye emra oba betena se no wan hu bibia nti media for ani oho nyina hu se de ba enye and enra so na oba betena se no ye hu se na okura impomponsuo no musa na impomponsuo hene so edi ne nchen a omo eba from there na media for ni nyina na ye hu se news ebia ye betie no enye ebia aha eni mra na oba betena se no it is ohwa okura pomponsuo no musa na ode ba betena se so okura musa anti ho na se ye hu ya report wa wo menhia ya report ya wo ewa himfi na and the face and the mood no did not depict anything good say ye ba beti good news bi a ode ebre asantema nti ho na se ye nyina ya yesterday to say otenase a nana adanse henene offenso oko asantema odi echireja omo sene na teacher safo kantanka e kano ana odi kumase so eja na bantema ne na asafo enti eja omo de esie ball no so ede tutu ode to ayi asantema ni mo mu si twene so na kese ewa idin nti wona nananom nyina omo yese omo ko sante mafie na omo akwako ma adeshi ho no mo yako nti funeral of all funeral yes na adia medru sante mafie ho no makonta memma kentiru bema benketechi a osua yes tini sua na mse eish that's right Emma, so wait, this young man is from Asia. Yes, ne sewa ne santema. It's not the uncle near Santema. Yes, that's it. Inti
yanam se emu pani enkokra emerewa emaya memma ketechia atentena gramo nyina da fom esu and I'm say wow this is Asanteman and even though say akonta Asanteman money no even omo asetena kra wo Asantehima fie honom no ye kire differences e wom ye ma hu se omo motia se nyina ye Asantehima ne nananom omo motia se nyina so ye adehye omo motia se nyina so ye omo esom Asantehima ni nyina nra even though omo sun omo ti omo ni ba bia ntinti ha sei omo ma ehun se omo ha se nyina ye Asantehima ne nananom ena ewa haya no mo tent na se ewo efie ni mfimfin then on your right no mama hu se ahasoso ede kwa de kosisei eye adehyiefo no mama hu se this other side so eye omo soso a omo esom Asantehima and akota ura fie ho no mo a hu se bibiasi and emra yewra ede to Asantema anim even before so they beto Asantema anim krase de abani no ehona all of a sudden you say wie masesa enti nsuo kra owie ya nsuo toy enra amonkaye ode to Asantema anim wie ya omunyina ewiase edema na okwa yes so Dupont to yes and it should tell you say the world that we live yeah I am nyina sesa and now ma hu ji say no kwani say Yesu wiye no on ka say nyansafo no kwa say mo hu say nsuma bia e dey apie ye wo no amu di akire ai wo wu Yesu so adra ba jama asase papa ni ade you know that sign is always there amongst people o mamle ka krem na America ene ye nyina fi say ene ya sha isi dey me say e be kura tuntum sa kopem say empenfo ni hye be ba kopem da e be kura ni nyina na nasafo kantanka ka se ba ko kama ni agi wo kan se me say me ye real ko ni say wo say eyi ase on say there are ethics even amongst you fin raye says hehe sane manema no but how have we held this culture and custom over the years ya to na siama sebe ene obi free mu kra na areho no kra se ko but enura no wa wura he bia ba hu the spirit of death say owuo I see baby no atra na kunya so yes ama we your hwan a nhihye ya fa wo hu bia no be so and Asantema me say Oman we who the last one was about 8 years ago yen hu bi da yen tipens ni hu bi da and now we are say so nkra na we experience first hand Asante culture me dey na my experience be 1999 okay when I was at Photo from TV. Okay, Sabrina Yesusa. I would Sabrina Yesusa. I didn't free. Near the Diagro Hembo Buano. ECM. Anglican. Danke see him. Fantinu Town. I didn't ever see a call. Now you were home. I was there. Okay. Now a dumb from Jackson Park to a Duma to Abem G. Yes. G Pampas. You could see that day display of my goodness. Now I Jimmy me hui. And I'm who see a dear Santa Maria so me huni. And as Santehima and I fear could be come hunu and I wish me hunu. And me I'm so yeah. And you can also tell. I can also tell at least things are be different. Yes. And ways so down it to be a spectacle. Oh yes, so yes. We are babu now. Now for Santia. So one kind. Oh says she. Oh a year no dra break kumase. Oh yeah. Na bra be enter mention TV. Yeah, bra be suan there. TV dey ase wo hu no kakra dey twa na wo hu. But the one how do we be hu. Yes.
Yo, the cameras need to make capture. You witness it. Yeah. Oh, you will love. And I something that you know. Saying in the whole world, because Nanya ba am si lumba ye for my na. Oh, say aye. Lumba dey say Oh yes. Omonyan ka be ye. Aje ade be yenso. Na the way manner tradition we can those times. Ya boama Alibaba Ekuyoko. Oh my goodness. These 3 young men reporting from Malaysia. My name is Yabuama. Ibia Boga. Malaysia correspondent. Oh, now we speak boasting you. For 1 week. Oh yes. 1 solid week. At news. Net news be a new word of lessons. Yes, sorry, you now you just want to be part of it. Na a tradition who I say it's hard blue idea we see you know. Now me a part of the team that I was here. I was here some. Watch your class of 92 I was here some. The guy said ni nyina mu no sa ohimafia ko bi ekwa interview me yeah me hu say many ajepa was the late Omanhene. Yeah. Na anopa na no me di kan coin na nka me pe no enkomo wanfi me na me sa kwa awia wanfi me enti enwumre mu ho no mo awia no mo no watena se a na se emu agono enti mo hwa na echia me ba ko be frame me say Nana Sebra ti ko no busa me say oh my sickness Omanhene kasa live baby anam speed am the contrast studio no Yaw. Me Omanhene be din komo. That time unya. Na say bonsu interview. Hey. Very exclusive. Ade Akye so atonani. Ono na ota ni nua chiama omo esie omo amame. Ya bo me interview no. Me na me kra na say. Interview Yes. Opusa question na Omanhene so nyabo. Yes. Chairman there. Yes. Because uni Omanhene baako. Barana. I'm say Baro. Yes, Baro. Baron so na akoye Omanhene bia no ye no hia. Wo kire unchi. Yes. Any edin no. Maybe also so the sum. What the sum sante. So feku awbo. Oh yeah chuma. Make I say baako so me asante be ka say me ka say mumra branche chuma. The late go so na de ensanfu ene men kan say ensa ebe soma ye ni nyina se nti ye do ni nche na mu se ensanfu no otumfo betwa no se me na me ye otumfo betwa ene twabe obi twa ono no de nsam to se ensan wa ha se ginai me na me ye in charge so no ohie ensanfu ni bi ma ye se no ma be ni e hobo ni e bonu na se Slow. And I'm saying, who got a mobile? Oh, is that mobile? What's mobile? And I be kai back so. Not on the year as a Jasiana. Just Omanhene Bia, and I bring Pono so. Oh, they say, BBC Bar is an opportunity for you to experience culture, tradition, and culture, and kasa. And just some good to all. Now him and for so down hey. And also I him and for the be all crowd. This is their first time they are coming to experience this. Young ones, yeah, balance, yeah. Almost the first time, you know. Oh, and Oma Betoto, almost sisters and penimfo. To say na Omanhene wa witness bia ejoso kokofu Kenya say mo there were tonsu. Yes, also back be to otumfo achipe ono wa otumfo there out asantema wura transi na yi otenachi o am say under normal circumstances so chini yenimu no so ote under normal circumstances me who be down normally na emma say yebehu so ba nyina e wa se kire nyina because video no me say omo fa video bi out na asantema wura ote no o kasa sabre na oye announce on it. The only woman among them. Yes. Why so? Yes.
Yes. Yes, Odia Hindi war. I'm saying I told so now. I'm told to say. Oh, him baby and trans and Timber house out. It you want no as a chain say. Yeah. They make out say. And about Koso Tinechi direct. Aye. Oh. Koso Tinechi direct. Pepe. You're Tinechi no. Nechi direct no. Hey. Nechi pe. Tini I want trans here. And I could I want to just say no more fry especially then and when they should in fry no. So what's it? And to one fry no never would you. Yeah. As it know. Ewo. Because we nyina share typical black. Omo no dey no. Yeah. Different. Yeah. Aha na o ka bibi. Akota ye Santehima the direct brother of Santehine. Okay. Santehima. Yes, mame kro papa kro. Santehima ena ye penny ena ira ena na ye kechi. Alpha and Omega. Inti Alpha Omega na aka. Oma meko papa ko. Tinaka ira. Yes, nuanom. Mpenimfo na ewo mfimfi ni nyina soso no e kontina aka Santehima wo ye penny. Eni ni nua. Santumera. Aka ononko a. Eh. Ne maame ene ne papa emmade aka ononko a. Nana ibi kire se Santehima age ni ye 91 ibi si 90 mu se nura ye nuano media houses ni bi ba si say there it is 98 odi ade 8 solid years. So 19 ye didn't see so. And ye didn't see so. 8 years. Mo ono so na ye Santehima otoso mako 14. The 14th occupant. You didn't even see after this the 15th. The 15th. And na ninua Santehine so ye the 16th occupant of the golden stool. Ti Santehine so ye Santehine otoso mako dunsia. And na ninua penny. Enti ya na yesuso ani etakodi agro ahemfie no. Ne ye friend no na penny. Nana penny so obeka ya. Emro oba be dia de ni dia any depart nana penny Nana penny and ana yede a friend. Yes. Inti ninua pa nye enchen the same mother, the same father. Santehine na eye na minima Sante no na afia kobi okwa akura no yenim se ye ndoti ye nyina wi ansa na ye de foforo sio. Yes. Sana mamre ne ti ana we betima si ama obasini na so ana. Because what I know is the enemy say if we na afia ko bia ye nyina o. Oh for nini. Omo unze ye di na watch da ene ye be doti yi ansa na amakwandu ba ame aba be ye Santehima yi. Ame abe ne mame san ye be ne oye ne mame yi. So yes. Eti ye doti yi no. Eti doti ye no ye now. The final funeral right yes. Beba. 1 week doti ye no. Ye di 1 week ni aba be ye doti yi. Na the obedia de aba be ye ne your soul na yi okay. So ye wie ni nyina na. Ye be si Santehima. Na wa be ye aye. Okay. Yes. It's not okay. Na say na bia after 1 week they be hu hihye no. Ndi enra say so. Ye twa ne tia o say time or the two dwana no say yawada. Unse kwasiada ye akwaside. Nti akwaside edi akwaside wi a ne yawada obedi na ochudi na ochida wi a no ne nananom Asia na fi entutu ye bia wa chiri bia no ye de we will keep you updated and they as antimai at some kese na to ye the last time opie so ye Eswatini hene eba kumase na na mako edu yes if you know if you ne yanse den hu no public bia biem ye de yes Enya de ketua ne ma mi di 118 ne ma mi di 111 111 111 no so di 98 no so di yo mo che na
nyame ahyira wo ba ɛno nti no de pagya mu ama ɔmo de agodie ho nsɛm aba ɛnɛ ɛba mabedwafoɔ no baba bɛka me nsa na yɛde na wasɛm na kan ehu asɛm kɛseɛ paa o they need to ground all the headquarters no oh yeah sama yɛ ntwɛn kasa obi abɛhyɛ nkom bia ɛna mfaso sɛ bi mfaso bi ani so de hu hia se yɛnyɛ ne de yɛ honhom de nsɛm fama honhom on yesu na ka wase yɛmfa kaza de ma kaza ne yɛmfa nyankopɔn so de ma no abusiafo yɛ pagya mu na ɔmo de agodie ho nsɛm na ba